Mudie, Mayor the mayor, the unofficial mayor, Mayor minister, the only minister for Anwasem, Sikadie, any Enkwasiebu and Fishemu, a large bill and Midin. In class of 4 warm our 3 regions singing na warm heneme. Warmo and a day banchi, any body, any brew, any cashew, cocoa, any gold, any intosi, warmo ediba. Na saafo ne de o de wasem ekọ wo so a na wa bremikuro isan se wo mo de sa ne mani nyina aba no wo mo nya su papa nnom na me ka se bi nkyere ne nya ware hosem se Ghana Water Company fo wo mo sone nsuo no so na afei wo mo treat nsuo no wie na purified se betimi anum bi ni ebetimi aye bibia kurasini na ono anadi koko eni cashew eni banchi eba edwaso ma ye tickets na ye gigi to nketenkete ede konkran no na ye disikana ba begu bono ahafo manta na hinkro Sunyani na ye de ba begu various assemblies se John Mahama sika wode begu assemblies se emfanye mpuntudwuma no over 80 billion 80 billion no wasanso ahyehyɛ sɛ yenye eye yensisi market yenye nsuo yenye nkani ntufa eye principal street a Honorable Vincent upon Asamoah street ahodo a eye principal street free rest ho kwa akopem ne ho ano wasesa ni nyina ye nkama nti Honorable Vincent waya ade ti asem no Honorable Vincent Kafra Honorable Vincent Ntwejei waya ade afei kominkura anase makura anase na ono ena banchi ne bode ne aburo ne kashi ne koko no ye de kwaji loan no saa kurasini no light ni ne ho bed ni sika ena ye boabo ano a ye de kwaji bosia ene akuafo koko na wo mkoto ye no anwene ne se no saa kurasini no ni sika ena waterworks fo wo mkwaji firi abamu na omo de akoto nnuro na omo de aguta na river no mu a kwabrane akwahye yamfo a otu galamse ene nkura na se otu galamse nsu na kabiri no kurasi ni sika ena ye de koto eye enema na ye de ama waterworks fo tio na waterworks fo treat nsuo no na de ye wo wiase kora na mbeka kire wonti am se odi me nkura asefo ndi agora me ma agora di ni se waterworks fo treat nsuo na wie no na ya connect pipes ni de awurawura nti ya ha sei oba Sompa FM ha ura ye gyanan bia ensuo ho ura eye bafa ensuo ho ura babia ensuo ho uye na be wohoro sa ensuo ha water west for treaty na wagya wona ya wie no treated water na eye treated water na water west for treaty no eno na se obi gya ne nan e wo Sunyani the regional capital ha na wabu wahu na ode a flash na gyanan no e wa gyanan bia no sansuo no kurasi ni pebia nom onya bi nom afi what ma na se enti wo de saafo ni di agora mema agora du because wo mo na ema kromfo ya yete urban no urban cities no ya ni Sompa FM but the obre wa kura na se no ono omfili bi akwan ya ya no krom ha se ya John Mahama Dawroma Kofi Jobu ya akwan wo mo tuatua portals wo krom ha se kurasini na owo ya sansa go besa dadom de owo antwukrom de owo eye friend sen paana ba de owo adongo onfa sa akwan no so bi bed ni sika ene de ye sa akwan no saafo no wo de wo mu di agora mema agora du wo mu na meye wo mu enkura asefo hene no afi watemase afi abusua enche na me ne EY edu edi nkomo bet ansana no obi na tene nyum osia ni anu me nko jami o na me ko da me yira si o ye wa ya ma me ye do so bebre me yiri ede Mrs Gladys Opoku na ene eye Nana Poku Piesie ne yiri ne birthday
enti adwa Mrs. Gladys Opoku ama bibia Hawaii ama bibia enhaw Sompa FM na lumba bonnwum bi eno na mpesa me boma me yere Mrs. Gladys Opoku ewo doma ahenkro ene ne birthday enti adwa kan wakoma to ye mwate bibia be bete afisa se de obi ne bon nyum ye nkoni se ya adwa ma me monnwum we ma wo why Happy birthday to you, Mrs. Gladys Opoku. Yamishi awati obapa. Utumfo nyankopon enton kwanda. Since baby anti sanwa, ana branch FM ro. Obodo me wonder me ni every bank asai. Mi sana na dia mi boya. Ebiana no bi nkwati asie. Ye mi si mi ka. Kika dia beti. Timatonyo maboni disa. Radu awu ya. Gladys, I am sure what on Timas said that you will not understand. On Timas, you on Timas, Timasie, me we see me war, my brother me bo, me Dutch me womb, me ma me war, baby I'm a tea. Me su enemy baya room enemy BBA no for the past 24 years
she has managed me said me tie bia wafa me saa ebi wo fie wafa me saa emu akukuruhi ase emu adane emu amane adwo anya me nhira wate me kai me kɔ ahohiehia mu me kɔ ahokyere mu me kɔ aban amane mu na meda dabampono achi me rekora ho na mete nade miensa achi se radio ye nti makoka asem anya asem eno ena mede ka me yere Gladys Opoku ogina Sampa oyoba so yoba bia ngo jame ko jame bet satama no ogina se oba ani ni kunu a asem ato and Gladys nyame nhyira wate onyo kese bebre manya bibia ma wafimpa me tiase me nam man twirim man kodam aye won paibo aye matie fo paibo aye oba no empaibo because the omo hyehyeye the omo kenkan ye the omo yiyeye nyina no aye won paiba adwonya me shira wati. God bless you. But that's it. Nyamishra. Why? Na EY edu atnase. Anenti mene EY ebedi enkomo. Na de se kumbungu hini chena. Hey, Lotto. Ne birthday nso. Eno so ama na mfa. Ade mu nye dada. Anse ya Lotto so amo. Ma fanto bi kura nko chichire ne were. Lotto. Well, asema abano. Odo ya. Fa send me why? Na me fa send. Fan tutu odo fa tutu TikTok no me why? Na onyinya. Na me fa chire me were. Aho chire ya o. Dog ho ye. Na nyame ado bibia boko. Abani se dia o kan nye yi. Na se adaba show tribu nko Mami Musa wasengwe. Doctor utie mi. Dana yako. Se enne ya wo yiri birthday won. Na se wankaya. Heye wo a ka beden. Wanka se de refie na ba. Na refie na ba wanka. Kumfu ntoko na wafa ni yizi za no. Refie ba. Wanka. What kind of simple? Ini bre. Kabama ti fo bre. Say ya wa. Nka beden. Say na ya wo yiri birthday. O se menkai. Refi. Yeah. Ahokyere ni hia na Lotto asan edi mi. Mini ya Joshua na ka so we nyina ahokyere. We nyina ya ahokyere. Nya ahokyere a eni hia nketenkete a oyire birthday wure mfida.
ene mani agye be me wura ho ka kire mu plane nye plane fa doctor Asempa na me ka kire wo de ama Nsem Sisi no eye emfie mienu mu a na ebe right Yes. na ye banada bi say ya ana apose for dem ko tom Oh. me call remind no brother say ya by this time abona wotwe apa meet ni dunsia no na afi na ya ye men krata nyina awie na yeseme nko remind yes na hwese oyiri gina ho na ne birthday that very day o eye oyiri birthday na that very day ye de ukunu ekwa akoton na wonim asem no so nya asem ketwa na ena eye saa ne birthday no ahokyere ni hienti me wura fi se na me yire birthday and imagine sasa wona aye oba na nga doctor orenho when your ba papa because wa sheda pa sa de ache na pa nunum amana kobo eye nonsia afi na me bampo kam no se daddy nam say yes no say aden me hu hwe o Facebook me post to hwe no nam say there o say ena ya mami birthday o nam say Jesus sababa awuchire ya hana esrebisa no o say den Asempa na me de yesterday sa no anya be ma na yeme ya nganne atini so because enne san so ye me krada me krada ene de me kotum na ye me yere birthday ene nnen so ye ne birthday sen kan ne me mana ni chi isanse ene na no were ho pa wiase oba wiase ye sure se nnen so na me mana were aho bio pa barajo enya bia why forget about it obinya prado enne ne birthday ba ni kunu ntiase nti se me tiase na me wura fimpo a fa che me why anya bo apaye aya adwendwene pressure ani atete fancy na bema ayemre mo mami su Joshua na me nom Nanansuo doko hoye Nana nyamiado aboboyi ebi kura kan me amenidi o sa wrahu o sa tete o ama ebi aka me pa because se na me okurum ha onana me okurum ha nti se me bu nkompo hwe machi se de wo de date na ba na me kura makai ama sabi awrahu aka me nya betel because se de omo twen wo mu no na omo twen wo mu mabre o omo twen wo mu pa mabre pa esenkan ne me mama yere anichi me 2 years papa asem hano but be ma odo nukuno asem hwewa dam hwewa ndi ajwa hweme ya wati mi ya so na me de be ye mi ya na me de sa ye wo fi mi yenu ni oba odo nukuno asem hwewa doc nana yankoi medase bebre we de atiefo ye nyina megiri se se de nana ade atodwa no ye nyina ye jam no na emlepamu no anije ene osibo ebedi akire ma me fa kwanya we se su na mema wadwo na me san so nchiawo na mema wakwa aba ebi asabere ya fekra na ofuru wonwuma so a waba bedu fie ebi a afempu kra na won so wotika mu a okofie me ka wo se aha aye sompa na mo somfo doctor
yi wai edu ensenkyerene doctor ana sable wotime nka no mesre se ba bibia wo bia no wɔkyena eye wukuo da eti boaboa ho na ye ahosiesie se oba aba bagya yarehwe oba aba bagyi enuro a ebetu nipadua no nyalewa bia aba mu na ebetimi etu ase ama ho na wenu da bia ye bohu dawro se ye de ye nuro ye nton dane da ye bohu dawro se obi makre de ko anase ayalesabia ho ama ye ntwa ebo emfa ntu nipa ne so enipa ne yale anu aba ne mu yetimi twa ebo e de to so se wo kawe tuatua nkakra da bia wo bagye adura betua bi enti eda wo ni sika no untimi nko ayalesabia ho nanso doctor yi wai adu yen ye de ne de enti saa o register insurance na ne de wato aduro so abosome baako na abosome baako no enyalewa dodo a ewo nipadua num enyalewa dodo a eha wo nipadua ne nyina no ye bekan ne maako ama wo enuro a ebetimi atu saa nyalewa ne nyina ase mepaacha enuro ahodo a wo hia efa saa nyalewa ne nyina ho no ye de ne nyina nso bema wa ye nchaage wo ye ntwa ebo emfa man anase empukura no aduro na mu no ye nton emfa man nti wodi ene se ade achi wukuo dai beye insurance ni bisika wodi beye insurance no eye 250 Ghana cedis 250 Ghana cedis en kanititika no 2.5 unya register 2.5 year anti wawie na watwi bia fa card ya yede be ma wo se insurance card no fabla na fa baji wonro ebi mpo a na wankasa no ho adodo wonti untimi emma fa card na yeye ma wo no fa suma wo na bi fa suma wo ba bi ananse fa suma wo nua bi na won fa card no emra emaji eduru emfamlew ante fe enu ti mesreses ba bibia wo bia no fa telephone number yi na se wo ba watimi afre se de be ya onyila kwan 0542 08 99 83 0542 08 99 83 0542 08 99 83 me pacha baby bia wutie mi bia no ye wo Sunyani abisim ye ne Gramoze hotel ana won kwantempon ba akoso ye wo Sunyani abisim ye ne Gramoze hotel ana won kwantempon ba akoso enu nti ebia na ufri Kumase kwan so ana eba ebia ufri Bechem ana eba ebia ufri Duayan kwanta ana eba ebia me pacha tanoso ana wo ba kache dava ne se mesi ewo abisim Gramoze hotel junction ne so enu nti esiwa ubetwa kwanum aba won sabonkum so ufri Kumase kwan so na ebenti no yesiwa ubetwa kwanum aba won sabonkum so eho ana hotel ni si ubefa hotel nanim utra hotel na efie baako mienu miensa enan so no eho ana ye sandboard no si baabi a sandboard no si na ho no mo a ene baabi adwumadie no ekoso fa number no 0542 08 99 83 0542 08 99 83 me pato shane suma me say ye be ye diabetes ho adwuma se wutie me na se diabetes yale wo mogem doctor ka kire wo say asiche yale nti agise ye de woto insulin panie so anase asichire wo mogem nti agise ye twa empanie e de mawo tienie asichire wo mogem nti agise ye twa empanie e de mawo enu nti na wotu bia na anu bia na nsa bia anopane anwumle bia wo pane enam se wo de ne insulin se wa anwo pane na ene adwunso ye friends adwunso de me pato da bia wo badwunso agu ho da bia la da wo badwunso agu ho da bia wo badwunso agu ho esense adwunso ne ba enya de so betimi ahye wo ho so se wo te se adwunso de wa brekro na mu na adwunso no enam ekwan so a eba etiye wo mpanifuo bibile onu mu a maami wonam nyina no ya bɔ ne pampers yewu
wɔte wɔ nyina no yɛabɔ ne pampasie wo yɛde droban ato ne bɛɛma mu a yɛahyɛ ne ka teta wei nyina no ayɛ Dr. Yiwa yɛdumensa no adwuma a wode bɛdan me a yɛyi firi hɔ yɛma waduro enubram enua hini ne ɛhahan ama ne yi saa yadeɛ yi afiri wo nipadua mu enti sɛ wotie me na sɛ wotie me na sɛ saa yadeɛ yi bi wɔ mogya mu a wɔkyerɛ nyame adoma no pa wato wadi 0542 08 99 83 0542 08 99 83 yewo de amane so ate asikyire yare no diabetes no yewo de amana fon amane so ate ewo mu a na waye kese kakra ewo ma no waye kama sabi unhu de besi unhu de beba afa na ne so te wo fon kyese wo ye ketwa ne makrampu busa ne se mame adan de ne ha o ka kire yen ono atim se bibia anha no nanso asikyire yare diabetes aba ne mogyam no eno na ama ne so te eno na ama ne fon se wutie mi a waduro wo ho a ebeyi asikyire no afiri wo nipadua mu kra a wonte enka biem sala na ebia wo de ne ye pressure ema wo yem hyew prekope sima na wo yem hyew akwala kura ne bebie puno a na wo yem hyew me paacho nkwala kura na edi agro a na wo yem hyew obi na de ne nsa bebo wo puno mpu a na wo yem hyew eti ebasa anadwo da suomu ntimi na wani gusu sa na de ache wani gusu sa na de ache ewo ma na wo yem hyew afi wo nante kakra bia no wabre wo nante kakra bi no wabre ne wakoma bo se pali wakoma bo se kim wakoma bo se kim ewo ma na wo yem hyew afi kura de doctor say wakoma no eya ye kese doctor say wakoma no eya ye kese kyese eya ho no enti wankasa tim sampa bibia bakoma no ho a enya de papa fa telephone number ne bi na wo kyerɛ nyame adoma no pabla yɛmfa mfa fidiem na yɛnsia no kwan ɛmfa ma ho ebia wotie mi kura no o de ne de enam so ma na bowura ɛyɛ onipadua no oblabuom enti wotin kasa oblabuo no wonfe ene wonfe nyina timi wowo wonfe ne wonfe timi kanwo wonfe ne wonfe timi wowo afede dum pempenso bi a ensuo gu ho mpo a wotin kasa ampa ohunam ye wo hene ohunam kekaw ohun ye wo hene afede edu baabi krampo a wotin kasa emoa bi ene nam widi enum emoa bi ne nam nipadua num emoa bi ekoso ewo nipadua num ene enu ahodo de ante ye de wato so pa o enu ahoro yama obi anum nanso enko midin ane Dr. Yiwa edu ye wa bibiduru bi wo no mu a ye de tu saade na se efri nipadua num ebi a wo de akra de abowura dompenum enti ama wo dompenum tutu ama wo dompenum ya wo ya dompenum du se gigra gugro dompene kasa dompenu kasa ase wo dwonku bibia ba be hye wo dwonku ho ama wo sisi na sensene ama wo sisi no ekuro abasisie num onante a enyeye okotu se wo ye adwuma enyeye ofa praye se wo pra enyeye afedie ama wankasa wapa aba wa blabom Dr. Yiwa edu se yade na duraba ase ye wo dompenum ana yade no wode a ante asie betu ebefiri wo dompenum kra ama watimi ade ho me paachew ebi a wode ne wo kotodwenum ama kotodwenum tutu ama kotodwenum ya wo ja chese kotodwenum ana wote ya wo se eya no ekoso kotodwenum o enti ama redie a ekata dompe no ho nyina no emo na re ni nyina enti ato dompe eni dompe enti wo nante a obom se dompe ekatwi dompe so gegra wankasa wo dompe o ekatwi dompe so gegra wote se dompe ne kasa se wutie mi na wote atinkade bi a echi sese ya anti entrance mani mubu mu fomansan papa entrance mani emfa poma me kurawo ansa an watu anamo wote anamo bi se ya me patoto amerika empusa dum pempenso bi ama wode nante wachinchina nso wanya anu yie ama enne ede wato mpam enne ama wukura poma me pato ebele nini ye begye poma no agufom poma no begiem ebere ko a wonti yaw biala woni padua no biem wode ne se wo kyerɛ nyame adoma no pa no wo ba be register insurance ni bi na fa ye de wo fa emfidiem ebia na wo dompenum ebia na ye ntininum ebia wo mogiem
ne yɛtu saa nneɛma yi ase afiri nipadua no mu 0542 08 99 83 0542 08 99 83 Shani Sumame 0542 08 99 83 Ebia ufri baby achirichiri ana wo ba na obu sese doctor me ba so menye baby di meti ato ade eche mako doctor nipa ne doso sen ana enhihye ne tie me pacho ebia ufri nsu atre tie nie pa ebia ufri belekum ubetimi aba asasen wachi tie nie ebia ufri nsu atre ebi kura wo belekum ebia wutie mi odoma ebia wutie mi wanfie me pacho ubetimi aba abaji waduro asasen wachi akọ ententem so kura etifuka besi sunyane ha ubedu sunyane afo abesimka for abisimka usu besi wa Gramoze Hotel junction so for car besi sunyane ha na for abisim taxi kache driver ne se mesi wa Gramoze Hotel junction so anase wani su be ya tototompo a wo de freme na me ne enkasa na me kire baabi a obefo car no ani baabi a obesi fom 0542 08 99 83 0542 08 99 83 ebia na brantie wutie mi daddy papa ebia na wutie mi wodi en wote ya no wo ba manum wote ya no wo ba manum ama wo ba manum hyehyew ama wo ba manum kekawo ama wo ba manum kra na dum pempenso bi a ase esote ama wo ba manum adum pempenso bi a esote wotimo se ensanwa begu wo ba manum ho eye wo hene na wutitia etimi hye nsuo na pai baabi a nsuo ni bi bekwa koguo baabi a nsuo ni bi bekape na ehon so ahyase ebon pomponya na ebi afifi wo ho etimi ma wonantem ene wonantem nyina ye wo hene etimi ma wonantem na wonantem kekawo sabi won tohwe ho nyina ebasa eye infection no na ma kire mu se ye wona nkurabata bi a wanhwe ni yi obanu maduru ache papa esan se enipa dodo na adwem se ebasa eye gonorrhea eti wonam drugstore wonam pharmacy wodi mlika dikachi seka ni nyina ade ya wotese ne bemam keka no eti mam gonorrhea duro ne bi me pacha entisa panifo se ahwempo dronko ana komponso ene se ebia na wode ne ye syphilis ebia na wode ne ye chlamydia ebia na wode ne ye candida applicans se eye syphilis na se kofa gonorrhea duro se ye de ma wo se genomo a enko ene obebele ebia wo de ne ye candida applicants ye nuanom ma no pa na etache wom eti mensuo gusa wotie akonwa so sole abonsa akonwa no kra no eso afo so eti mensuo gusa eti masabi wonsa ho kwan no ase ayekese kakra na se wo fiti preocupa se o konom gonorrhea duro ana o konom syphilis duro a enko ebia na eye candida enu tina me to nsa fro se bra clinic wo ne yemfa wo fa fidiem yemfa wo fa afidiem na fidie ne nkire se o de ne de eye syphilis ni bia wo de ne ye chlamydia ni bia ana se wo de ne ye candida ni bia e kire wi a ansa na ba ye de aduro poten edi akan se nkire ya yemfa duro ne nkan wote ase na enu ti no bi ba ye hono masima na odi adanse na wotwe na odi adanse esase ye nyabotere hwehwem na ye wo yade krampo amunum ho na no ye de wo nan ebesisi nsuom ama afidi na twe yale no afiri nipadua no abegu nsuo no amunum wansa na wasole akọ adwuma no mu ho na ye wo afidie mpo sononko bi wo ho a ye de wo nan asisi nsuom na ya so afidie no se yale no wo blebo se hepatitis B ama ovara road no kosoro ama chese me pacha ensama bia begu blebo no ho de ama blebo no ho ahoden abam nyina no abafom ene friend say fatty liver anase liver fat amunum ho na no yetimi twen afa nsuom tubo se ne nsuo no ania etise popo bibili nsuo ne ania etise anwa esanse de tani padua ne mu no cholesterol no ye twen at once etiye wo yale bi won ma de ba anya afa na ye ma wode se gina konom amunum ho no ma wadwuma mu ho na no ye de se afidie ne twen yale no ansa na wakofie mpo akonom aduro no atoa so hye no so se eye men Dr. EY Edu minkuto
ana me di biaba na me patro ye ne ye charge obi ansa ne ma na yo ye charge obi ansa ne ma na duro ana ye charge obi nso ansa na me patro ya hwe no asane yale eye insurance ne be hia say oba be register bi o register eye 250 Ghana cedis en kanetiti fo sika no 2.5 250 Ghana cedis kanetiti sika no 2.5 o register na wotwe biala beje duru na wotwe bia beje duru na wotwe bia beje kopem se bosome na nkasa ye de ahye wo no bosome ne beso na mpanifo se aduru beje wa aya na yatrema bosome ne nso de na yale na tu na yela na free ni paduanum kura esan se ye wo enhihye a ye de obefam na anopotututu be se no onum ne fa no nsia ne fa nonso ne fa ebebo no nwotwe no ana me de be ye ani ho adwuma etisi a wo maame bi ne de no eye glaucoma o papa de no eye cataracts anase mpacho wankasa wutie me no o de no eye etebi na asi so eti ama wani no etimi ye ohene wani no timi ese de asa abosia ato agu wani so no wani no timi ye te de wankasa ye de eja na ehye wani no so no wani no so hyehyew wani no so ye ohene wani no so kekaw se nipa no benwo a unhu nanim nipa no wakire nso a unhu nanim anu chese ayetum ye so light ya na gigi wani so kakra ebi a wo de nkwa de ye so light krampo still unhu no hwe mese da kope eye eda wuku ada kyena no ma akola bi nso nsan kakra na wonfa mepiem na dwuma me ye de ama woni nti ne na wotwe so no se obi anso nsampo a me ka hyewrade no munyam se wankasa betimi tutu wanamon aba wo de sira abofula bi sira wonana bi na wo de wonfa da kope eye da kyena no wonfa nso nsanye je wutata wonfa nso nsa no onye je wutata no wonfa mepiem e wo clinic wo na do bepiem wo clinic wa eniema ne enuru a ye befa ade account no me pa chawo enu se wo medu fie no na wankasa watimi sampa afede yale a wo wani so no afe no wanya anu aduro medin ane Dr. EY Edu ensenkyere ne doctor eye tupa ye bi ane ye de bema wa anti wo be mene enya ade se wani no ye de aduro ba be soso se ye be fe wani han ne ye de aduro asoso da bi yenye ho de ye mfa aduro enso ani so eye han ana awurade nyankopon da woroma ye de akofa mfidiem ye de afa ba fukwan so na akofa amonone aba oman mu me pa chawo se wo mene baako anopa baako anwumre baako anopa baako anwumre baako anopa baako anwumre acha ne ene 4 days afirubu sensakraye papa ebe wani ni so se ne wani ni prusu a ubun sa afina ejai se ne wani ni so ye ohene na so kekawa afirubu se na eko se ne wani na so tutu wa ya wo ya untimi nka wani ni so no wadada suo mu a afubu sampa se na ya obi ne gina wutinum am wani na ya pepin wani na yesi eko eso ye wusi tum eso ye wusi hoya ti se de aboasi ase de mununkumpa ana asi no nanso na eye yade a ewo wani ni so obi ani ho no ma wo hu ni saa na so se de wo hu no ensakraye ewo mu dia fa number ni bisisi a me de number ni tudwama fa number ni sisi a na be ye insurance no na ye nyina so nya wani ni ho adwuma ema wani aduro ni bi na kokoyo na be di adanse 0542 08 99 83 0542 08 99 83 0542 08 99 83 mese foka abesi sunyane yewo abesim foka ebesi sunyane yewo abesim usu besi wa Gramoze Hotel junction so sunyane abesim siwa Gramoze Hotel junction so eho ene baabi a obefa ede aba yaso eho utra hotel na efie ba akomienu miensa enan so no ebonsi ye sandboard ni so kakra enyalewa no ene dompe no ede da so baabi a sandboard ni si no eho no ma na dwumadie ne koso mekire se kire nyame aduma no pa no brantem ana watimi anyamere akofie ntem titiri ni wona ye beye wona nini so adwuma no brantem se de be ya wiani pia awiani mpie no na wani ni so ehyenan awodi ehu ade abusua midin ene Dr. EY Edu ensenkyerani doctor ana wotie me no nyankopon ya aduma da sene ye besan atoa so misi ha echia wo bebre. Let us
na se mo kai se emre bi na me ka kire mo se wo mo tu galamsey ewo eye adongo ene ni nkura na se no me kae no muhu sana asuota no ani na me wi a meyi asuota no ani a kire sisi asuota no ani nyina sana so ye kabiri biu ye ka se atwam mo kai se platform kro ya so me bodi se yamfo wo mo eye galamsey ewo yamfo abusunya sa mo kai me ka se wo mo ye galamsey ewo yamfo ewo tanonof ya dwini nyina ne yensem ni nyina ekogu asuo bisi adongo tano ene ne mpatamu me ka kire mo se wo mo ye galamsey ewo yamfo me ka kire mo se wo mo eye galamsey ewo kire mansu me gina afidie so ka kire mo se mpanim frame na me ko kire wo mo baabi a wo mo eye galamsey no na ko Facebook wo ho na hade enne ewo yamfo me ba kire wo baabi a galamsey no wo mo eye no ko Facebook Sompa FM live na hade ko Facebook Sompa FM live wo de ko me be kanse bi a kire wo enne ensem ne yamienu Sompa FM na nan komo na mi di no ya awraho samienu yamfo mo amwo yamfo no usi yamfo a yefre ba bibi ko shele nachi yefre brono anakrobi bonkoko udru bonkoko a na wapai onsabenkum opai benkum na pe na wapai nifa opai nifa isi yewo area be yefre ho Newmont Court amana bi wo mutu no ho ma Newmont fo ekokata so neno ana wo mo se enra abrantie bi na djuma osua ye no wo mo se osua se plumber se welder ana welding na owie ye no na otwannua ennua na chi no ana allegedly wo mo se enra anadwo one ni nuanum binum ekọ eye saaba bi amachire no na wo mo koye no se amananum na okotito ye o se obi ne pia no tumo se ono ne koye galamsey o se obi ne koye galamsey no pia no tumo aposifo te hwa na omoten kra ye nkote a wo mo se abrante no ne mamiensa wawu aposifo etu ka abusuya ko Facebook abrante ni wawu nti a meyi ne mfonyine no na mewi a meyi ne mfonyine na ekire se wawu no se be ya onkase ebi esei hwew abrante kama se wo Facebook a ko ho na hwebi na nsema me de bra no nsema na awre ho sanso na me de ebekọ eye Sompa FM fiepre kantro kwa no so ho wo mo si obi a hye ne ho akonfo eye 3 days ne nne ewo fiepre kantro kwa no so na no so obeti awre ho sem ka kire so wiase na hokwa ade kyewa na wada onyankopon asinti a meda me nyame ase se bibie ni a me wonkwa abrantie no ene ne ma ena wo mo ewo Facebook no na aposi 40 sa na wo mutu wo ka ena dese ti above man pictures abusunya ko Facebook na me ma infographics amana ni nduko
ko shell hona ko shell nachi okọ bonkoko no okwa na wapai onsabenkum opa onsabenkum ape onsabenkum no okọ wani kakra na wapai onsanifa uduru hona amena wewo abusunya ko Facebook na hebi amena ni na amena no wo mo de mpampuro akatakataso a onsa mpampuro ni hyehyɛ mu no enti sɛ wanhwɛ yie na wadwene sɛ okɔ akogura mu sɛ wokotu galamseu sɛ wokotu deɛ yew sɛ deɛ na ba be ya mpampuro no bebu agu amena num na hyew na kun na ɛno na wo mo keka no huhu sɛ abrantie ɔne na damfo bi ɛna wo mo kɔ hɔ enra anadwo sɛ deɛ na mo kɔ yew deɛ na mo kɔ yew deɛ na mo kɔ yew wo mo fra apostifo no ne kɔ na mra apostifo kɔ hɔ no na wo mo yi abrantie no afiri amananum ama wo mo de ne kɔ Sunyani regional teaching hospital wo mo de ne do teaching hospital no a doctor fo kyerɛ sɛ wo yi nyankopɔn de enti ba chɔ hɔ ni empamprom hɔ ni ba bia me kyerɛ no no empamprom hɔ ni empamprom hɔ no na mpamprom no so a yɛka ho asɛm no ɛno so yɛ obi base ɛwɔ Bono region ha yɛfrɛ hɔ mpamprom ewi empamprom ewi ɛwɔ Bono region we mu a abusanti emra aposifo ane timamufo te asɛm no abusia wɔn kɔ hɔ de hɔ nie ko Facebook na hɛbi na mbedi nkɔmɔ awafo ma me picture foforo afei aposifo tu ka wɔn ɛkɔ hɔ no pɛsɛ me ka asɛm no ma ohunu sɛ asɛm no ɛnyɛ bosiri mu ka me wi a me beyi abranteɛ ne body no ɛde akyerɛw na afei wahunu me ka kyerɛ mo sɛ bibi kɔso wɔ kuro bim bibi kɔso wɔ kuro no mu a kuro no mu mpanimfoɔ ɛmfrɛ sɛ yɛ asɛmbɔ no deɛ a wɔn bɛfrɛ mpanimfoɔ Hon.Nana Poku me mamo ɛyɛ information me mamo hint me mamo ɛyɛ ade a me si bibi wei ɛba me di free bible so me nan ni ana na me ka ɛyɛ galamsey ɛwɔ ɛyɛ ahafo galamsey ɛwɔ tanonof mpanimfoɔ amfrɛ ma musa sana nabra bɛboa yɛn nyakyerɛ area bɛn me bɔ no wafidie wei so sɛ yamfo wɔn mo ɛtu galamsey mpanimfoɔ amfo mo na ansi fo mo bibi besi wɔn mo tu galamsey wɔn sɛ bibi asi abrante ni nie nice guy abusuya hwɛ afei emra wɔn mo kɔ hu abrante ne body no ɔna da hɔ no abusuya body ne da hɔ no ɔho de nipa ayɛ body no ɛna da hɔ no ko Facebook na hwɛ bi body no ɛna da hɔ no body ni na da hɔ no awurade me de ha me kora ene nkora miensa abrante na gye o machiri no omunie body no ɛna da hɔ no sɛ me kopa bibia bedi o sɛ den o kyerɛ busuafo ne betimi a kyerɛ sɛ galamsey na matetete sɛ wo mo se kyerɛ sɛ enye galamsey a ne mo no motokin no de hwiase na ade motokin hwiase ma ho ye fi se ya ane asɛm sɛ motokin ɛma ho hwiase na ohun ye fi se ya tete futu kokko nyini dia ane na ɛtoge me ne wo na sɛ ɛyɛ galamsey so no mkotu ya a kyerɛ na nanom kɔ ya amamre ane amane ɛwɔ amananum sɛ yɛ motokin so dia ane kwan ne mfa no ho na yɛbɛhwehwɛ mu ne yɛhunu sɛ motokin ene kun no anaasɛ galamsey amnanum ene mkɔ yi ne free asam ne kɔ regional hospital no na sɛ bɛyɛ a wobɛhunu no emra apostifo no ɛkɔ hɔ no John mi Facebook na hwɛ apostifo no ɛkɔ hɔ no baabi a makyerɛ no ɛhɔ ni bonguru hɔ na chi hɔ no ɛyɛ ko chele sɛ deɛ bɛn na chi hɔ na o keka kɔ ɛyɛ ofa hyiam kwan no so a
sonika hyiayem kwan na okọ baabi yefre ho sonika wo se sonike eye nimont court wo se nimont court wo se nimont call wo se shell no akire ho pee ena sasemisi emra post for call ye no enie ko Facebook na hwebi na wan kan kire me se Nana Poku me nwura mani aka asem no na Bishop James Dr. Kwabena Walker so aba me ne bedi nkomo me wi a me do bekọ eye kantro kwan no so obi ahye ne ho akonfo 3 days eno so me be yim fonyini no e de akire wo di abante no wonie emra wo mko hu no mpampuro mu ho no se wo mu hu no se obi hye amenanum nti obi dumfo no wo mko yi ni firi eye amenanum o so mko fa ni firi eye kwan ho apragya no bo no but amra ne de hu se nipa hye mu no eni ti nipa na hye ha no nti as to say ya abrantie no say nya abrantie no me ntimi nkyere wa nice guy nempa kama oheni hu ohia so ahene crofty ni benches ni nchen kama inspector wanowi anopai anumre ho tesan enti mra post for no ekọ ho no enie yeni firi so amra no munie yanko fie pre no mra na bishop mra na so mra na yanko na afei maame mfa nko fie pre no so na hwe awrehosem asie fie pre kantro kwan no so obi ahye ne ho akomfo e wodam ho nansa Sompa FM abusia hwe nipa dasani pa nyamia bono bosome nkono adane maame edam ewo ne yefunum wawo no bosome nkono ama no nofo hweba bia nipa da hweba bia nipa da aya wahye ne ho akomfo sesen abusia wiase nya de wo wiase ehu o wiase nya fewu niema ebobo ba no ano edin o abrantie fe eno da hono eno mo wuro ne socks wuro ne niema nyina wahye ne ho akomfo nansa se ye fie se ye wuro mo erikus eno betimi akire na erikus ma adwo ye mo rishebana na anya de asiya kamabusa se ohompo tesen na we de ye ho ye pa fie prima nyina so ho ye fie prima nyina atza obrempon ene na tranquil nyina so etia na ochewa chiefo so nyina nyini wadaroma ya titi ni huhuhu ene ye hunu se abrantie bi a wo share trashutu na kala bi etemutia blue no share eye na tade obi gina akire a owrowro ne socks a share eye ni golden watch ana wabo no golden watch wo msi osha akomfo na osha ne wan oye hwan ofiri hen na da ben no mu hu yi na we de mfa ko na me na wasibi na ne omo hu se omo ye ne ho adwuma nde Ghana police mbambo fo mbo e ho ban omo sa adwuma no oze sa bibi sa sia enye ordinary person dia na betin do sa akoka amu nti no Ghana police fo mbo e ho ban ye mbo ma baso na na kwasira na omo bre papa ka waye adwuma ese nka weekend so fo me no na so no police fo na so adwuma pa omo bo nti no mo tie gina do ma se fo ye mbo ma baso pa omo ene tinko gina ma omo ko ye sa na me nya do na enya brantie obi na nyefi even say be 55 years going 55 years going empacho anana obi a oyekuani ne ho odin itam bia otu ko basa Sompa FM na me to aso no ye tie ne se eye na no kwesi da be se no 9 bre ene ja ye wo na maso a tesi ye wo fie pre ye media adwuma ya ye hwehwe pictures ni ade nti bia ni a
na na mo frɛ na yɛkɔ ne akɔhwɛ ne ɛkɔ so na ne obia sɛ caption bi bɛma picture bi bɛma na yɛkɔdi mu dwuma saa na na mo frɛ me sɛ nti a ɔmanya ɛwɔ kofidrom kwan a ɔyi kwan kɛseɛ no ring road na ɔyi no udru ofa Catholic University Road udru 60 Roma na na pan bi kɔ nifa na bi so kɔ benkum aha ye kɔ benkum no usane ɛkɔ nsuo mu a abi akora bi kɔtɔ afuo no wɔ no na wa foro soro sa wo foro soro a efra bari kwa aware atwisu ye fra wo sai kwa aware but all ya atwisu aha sa area no papa ya me bɔ ne din ana me kana Nsem Sisi yi obi a hɔ aso na no so na afuo wɔ oyɛ adwuma wɔ nti saa area na no na visa ɛkɔkɔto na odonfo bi a ɔmo so akɔ afuo mu a ɔmo harvest ɔmo nya adoa kakra na ɔmo hu sɛ ne bag si fam saa nti ne bag ne si fam no nipa no hu bag na to pagya na ni na kyerɛ nipa no ɛso so wɔ hɔ a ɔhange hɔ na wɔ sɛ animani mu na otumika na ɔrebɛdan na no matra nkonya ɛna na matra me a ɔmo ofie nti na akonya we de mefa mmɔ na atame fosu abaso fosu bi aboɔ ɛne na atame na kɔdante pim na sɛ na mo tie no ɔmo so amfa sɛ kɔsi da mo nyinaa de ɔmo gyi mu ɛma yɛ fa wuram ana nya asanketo timi kɔɔyɛ ye kwa yesu wala kwa na ni mu kra stati e bebribi ya na sa e ma ye ko ye de ni kokodu na ye ni ko he ya na tese na esunu na enya asama e de kwa ntino ise mu no de ekokodi police force mama abusha fo so aye mu enema nyina na me ya do fi kira ko bia no so am kokko kana kwa be fi wo na mo nyini de na tese mu no minimum saa nneɛma wei nyinaa esi a nneɛma a ɛwɔ mu sɛ nso baakɔyɛ amammerɛ ne amanneɛ esi ɔkyena ɛkɔ biara ɔbaakɔyɛ amammerɛ ne amanneɛ wɔ sɛ bɛyɛ a asase no ɔmbaakɔbɔ no su na ama ɔmokɔ afuom ɔmɔyɛ afuom adwuma wɔ biara nso ɔmɔtumi akɔyɛ ɔmɔ adwuma tinya no na neɛ ɛwɔ hɔ no wadaroma wo sɛ wɔmokɔ nwura mu hɔ no wokɔ bi na mpakyɛw ne ka ho bi ne yɛkɔɔɛ na akɔmfo na wahyɛ no wɔ dua so ana sɛ yɛ dua mpo a na yɛ dua bɛn ahoma bɛn na ɔde ahyɛ no ho akɔmfo yi na ɔmedase na ne tiare sɛ am sɛ on sɛ na ɛna da bi ara mo ka sɛ nipa wɔ hɔ a sɛ odidi nkɔmɔ ne nipa kasa nso obi a ɔyɛ ɔbrɛ ne ho asɛ pa ɔmpɛ ne ho asɛ nti bibi ha no obi a sɛ da ehu ade korɛ ha na yɛ nim what actually happens bi a ana bi yɛkɔɛ na ɔde ne bag kɔɛ ɔno ade ne bag sɛ yɛkɔ adwuma yɛde yɛ school bag bi abɔ yɛakyi ɛno bi na ɔde akɔ na ne nneɛma no koraa apart from na ɔde tra ne tra kaki tra bi a ɛsɛn no no na ɛhyɛ no no ɛno bi na ɛnhyɛ ɛno deɛ ɛnhyɛ na ɛhyɛ bag mu na obi a ɔde kyekyere amango dua na ɔforo soro a ɔde kyekyere ahoma soro na ɔno ɛne sɛn ho saa nti ɛyɛ sapɔ ɛyɛ ahoma ɛyɛ ɔno ne kaki trousers a ɔhyɛ ɔno ankasa ne trousers a ɔhyɛ no na ɔde kɔbɔɔ soro awurade nyankopɔn na to date koraa me ankasa no koraa no me sunsun nya mma no because nipa nyankopɔn ahyɛ da abɔ ne sɛ ne suban sɛ ne sɛ soɔ na kwan bi hyɛ so na nipa bɛfa afiri ataspada so ana te sɛ me ankasa no afiri na ano kɔkyerɛ me fi mmɛ na me ankasa no gye sɛ mobɔ ma su nyɛ sɛ nneɛma ɛnsi so ma no ɛnyɛ bɛtɛ na wadaroma wo papa no ofiri fiepre ofiri kentro ana area hɔ no hɔ na ofiri na namba to fiepre ni aba ne yere ɛne ne mba nyinaa wɔ hɔ okay na currently deɛ minim sɛ ɔwɔ yere deɛ abateme ɔwɔ ma deɛ bat yere deɛ minim sɛ ɔwɔ yere anaasɛ deɛ kisa nti ne mma nyinaa obi a ɔmo tutu kwan ni bia
Nso mo amutintu kwan bi a okọ Lagos kakra okọ wan saafo no watutu kwan kakra enyefi na osansi obi o hard worker pa o hard worker donya do tos so o doni kashu ne sana manyina owo bi na sabi obi nim adekrewu ni CTC izo no ankasa ne nyankopon tem na obetumi enti ohye ne ho akomfo no wo afuo na oyonum ana otwe ne ho na be hye akomfo no wo baabi very good na hono akwaya ti say area no say kware ho dia na ntwe kware di ho ntina manfo nche da nye adwuma titire bia o akwata manfo atoton saase na ibi hono kware na kan kware no according to survey ne keze hono kware ko di manfo na di woman for no di nti hono de no sudi di kakra obi ya di kakra nti hono nshare anye asase a obetini a develop so but amanfo ye fa nti amanfo mo yi so na ntwie no mo wo nti na hofo kwara no afuo madwuma no gidi na heda nkoso na ono so omo so oye adwuma wo wa na afuo area wa nti onim hono ya na onim ho oye adwuma enso ho nti ne ma o maso ate sama ne ewe e wo fie premontene so na mbacho an bibi abushafo nyina eyawe a na eso mo ye bia no omo ye na makopere krabe dese wo de body na kwakoto eye amukurabia mbacho ese na okana mochi nti ende kwale dadi na nse mo body ye uti pana nto do ya yese ora na kwakoto mochi sa se be ya we ho adwuma ya ka bia no wato asefugo na woma ehwe ya minhu ye eya aka ese mukohu no na nani ase nani muntu so se nani atutu se muna mukọ ye te sei na wanse na renye no na body no she shada nyana ba wanse aboa ti se bi anwansa de wanse nipa e cheka kra bi na oye yana ase omo pese omo be develop ayi se omo tutu nkosia bu body na wote se na omo pese omo e ba ho no ntia no na onye afi body na de anya afi na body na ntia anya afi aposifo ba ho no check body na se nya de obi na ebi a obese watwa ne part bi na wa hange ne wo soro ho na for no de according to police investigation and the end the whole nyanya sa details no but me won de mo yin to won de na enya de adidi e se baby etwa go so na ta de nyina o se na top and down kama se na mpaboa kama anti ne mpaboa na posifo no e woro no I want to say what I say why police adwuma paint I want to say bisa ba omitime apija body no na say omo yes adwuma ni na na ofisi na police no station officer na owro no mpaboa nti posifo no na tea body no ana mo na nanom ana mo ya amamre ne amane tea body no na on say say nipa kwa to no on say nipa as a normal civilian unni ho akwanya to kobodi apart from aban adwuma yefo police fo ana soldier fo ana the fighters fo na wo sa tun nti omo na yes adwuma ni na bo ma ba so pa na mo bre pa kwatida na wo fie ne ya sa afro sa bra office be ya adwuma si na me sure omo nko so nya adwuma den eto sa obi sha akomfo a ya na ye niema nienu ada se ne nan esisi ho ana se ohange ho monko na ohange ana se na amangudua ni ntina ne nan sisi ho ana o de na nan sisi ora ohange ho pa bo ye nipa owa owa o ye nipa owa ntina fan se bese difference no na enwa bebre ne na from a 9 to 4 no na enwa bebre wiase enye de o wiase nye de nipa dabere munye well
Argus, my fancy that dear chili, the best be a normal smart way. Sompa Nana, FM. mention of Medasi. The Padabirisa. Say, a kind of bluff saying, man place is small. Man place is small. Because English teachers through the trim and family home so. Man place is small, is petty, is pity. Nipada Biremusa. Heba be nipada. We are Konanti Lagos, a Konanti he, Abba. Or cement Nasime Mokrono, me near Meadow Banchi, Meadow Cashew, Meadow Brew, Meadow fruits and vegetables, Med Bremeho, Caben or dear, Yadia Ben or Assemble Nancy. I know ma, or yere, or yonkum, intimi. Sompa FM. Ding, bebreno. And yo, yes, young can was some day. But some make it was some mum, send us send me hammy and I'm a ditty. Namedy, me kaya. Me what to me, Nanka, I've been my crocodile. No, when your pressure, Nana Crocora watching me, or China, never be a huna. Now, confushe, a better. Well, this a woman when ni, she said Bishop Nom, and a bit to me actually. Soon Muriase, and your Sompa FM. Now, Bishop James Dr. Kwabena Walker at Nasi. Papa Majuel. Yeah, Nana. I need your concert for Mudi. Oh, You saw the moon also. Yame, any mumpai, bonum, bamboo tea, your home a year. I saw them any woman baho in our way. You may should be. The young couple as see. Then fire near Tiasin. Too many who didn't run away ready, and then you may judge you mediation sound, concern free so be in any funny Munyama with Jesus' demon. Amen. Amen. Papa. Nanka masusu asem bi ebedi ho nkomo nanso de betu yenti yemfa kakra ne yemuro susu mu ya de na mpese busa na tisimu a na atiyesema ntisimu a na mahudi ewo papa akonfushe spiritual implication wo muni de wa No, I'm that's it. So last 2 weeks and last week na yesu na de do baby na me kire say spirit betimi manipulate ni pa mo akoya de oye wi anu atwe no honhom betimi manipulate wa mo aya de betimi bo awura de wakoya de oya de ni wi anu atwe no noko nti in the aspect no apart from physical niam be ha obi betimi akoya sa de no spiritual no betimi aweke wo ama wanka se bi anya bibi na hawo but ye pese wa wo je won kwa firu nsem na ye ngu ase enti ibetimi ahehye sa de ne de no ibetimi ahehye akonfushe ne de akonfushe ama wa wahye ho akonfu ana wa wafa adura nu mawu ana wa bo hutu sa ye mani nyina wo ho eye nyoya na se sunsun bi betimi ewura wo mu keke ye hehye ahohom ne hehye by the time so no mo mata ye sa de ne ye omo mkuta bayi tumi no a omo ni ni pasan ate no omo ne hehye sa de ne sasa nipa wi ye pese ye kuno by kum ne ye bekuno no ye mo no anje ne kwanfiri ne nsem nti ne nkwa na obeje no ho ne ye be hehye bebi a ode befa ye pese ode fa ha ye pese ode fa ha ye pese ode fa ha di ade no vet no ade no anya wura mu no bibie ne ho beba utrim kura se jai because spirit ne manipulate that time the spirit ne do beko amo akoya ade na wie ebedu tama wo nkwa ne ifiri nsem no no atwe ne ho nti omo se ono ankasa ne trasa wo hye no ana ode trases no ehye no wa konfu yasi nyede yasi enyede ana oze ye nipa no ye fa niema bi tra hwe nyankopon nim de ne nyansam obo nipa no nyame de ade miensa ne bo nipa nyame nyansam no ode note enwene onwunu wie no home nkwa home egu nipa mu eno nipa be ye wokra ote ase nti ye kra ne yete ne mu emu ne de nyame de ya ena honhom no eye ani nipadua ne ye de ya
minim sɛ de me chawati asia okra ne yewrade dia eni moja na ewo mu no ɛna honhom na ati wo mu no ɛne nipadua ne de yewrade dia ma wo okay nti no de nyansa to nipadua tiri mu no sɛ nipa mfa nyansa ɛne nimde enye de opɛ sɛ ɔde ye nti yewrade nhyew sɛ ye bibi dem trot mase nti ka the book of James a ɔsɛ yewrade nso obi nhwɛ sɛ bibi bɛ so obi ahwɛ na yɛ ɔno ankasa akɔnɔbɔ ne yɛ de ne kɔ sɛ yɛ wa dem kyerɛ ase but ye nipa no ade a ye ne sɛ na mi bisa sɛ da bɛn kora na wankasa wo kra ye Nana Poku wa frɛ ni na di nkɔmɔda ɛyɛ me kra kwabana no ai da bɛn na wo frɛ ni ni di nkɔmɔ na ye frɛ no ya ye frɛ kra ya ye frɛ no on sɛ hwɛ ye woni ba bi wo hɔ no ma on sɛ the last time me ka sɛ wo ye bɔni bi a bɔfo anyame sɛ ɔnhwɛ wo so no ɔtwe ne ho kɔ no n'akyi bɔni bi a beebi a ɔtwe ne ho kɔ n'akyi ɔbɔ adwamane kakra na ɔkɔ n'akyi ɔsɛ ɔbɔ adwamane bi na ɔkɔ n'akyi na ɔbɔ adwamane na ɔkɔ n'akyi because n'akyi wadeɛ na wode ka no ɛne akɔ akyi na abɔfo wɔ akyiri wade aseɛ sɛ kyea me sɛ bi a kyea ma wo so nwan sɛ bi a no bɔfo na US ɛbɛtumi aba saa wate aseɛ ɛbɛtumi aba ne deɛ kɔre atra US wɔn deɛ megyina sɛ nti wokan Psalm 91 a ɔsɛ mahyɛ abɔfoɔ so ɔnhwɛ so abra mo ho ma asɛm ma mo nan pem ɔbɔ wɔ kwanuasa nyinaa mu baade no Kristo ni nya problem asɔle na ɔkɔ sɛ Kristo ni ba ne yɛ ne nya Kristo ni yɛ nti bɔfoɔ na twe ne ho afiri ne ho nti na ma ne nan apem ɔbɔ no kɔsɔ so onkura wo wɔ ne nsam but wo yɛ akyiwadeɛ ma no na n'akyiwadeɛ ne pam ne firi wo nkyɛn okay wate aseɛ okay wo yɛ akyiwadeɛ na pam ne kɔ wo yɛ papa na ɔba kakra na ɔba ba wo yɛ papa ɔba mo ɔkyɛn sɛ wo yɛ bɔne ɔkɔ bɛ 1 meter wo yɛ papa ɔba 10 meters yɛ so wo de nakade ɔpɛ de ama no okay ɛna yɛ honhom na ɔte yɛ mu no saa honhom no na kyerɛ deɛ nipadua ne bɛyɛ sure nti wobɛtumi de nipadua no akɔprɛ adeɛ ba adeɛ na de nipadua akɔprɛ no na honhom na ni nyame communicate no ɔmpɛ saa adeɛ no really ya seseng me fa ne sɛ ebi kura wako hu obi pɛ sɛ ɔwale no ebi a honhom ne accept saa nipa no but nipadua ne accept no okay so far as honhom accept no nipadua accept no sɛ nipa no betana nkyɛn obi nya problem because honhom no obɛkyi na kɔpɛ ne ma papa de abrɛw no on accept nipa ni to mfa ma Sompa FM. what you say ye wadwuane bi wo hɔ no ma wudi wo nipadua mu ɛyɛ wo de paa better honhom ne nso akyi wade nti mo na wudi aduane no ntimi ma wo nkyɛn aduane nso ya sɛ honhom bia wo na akyi wade sɛ de honhom ne wo makyi wade sɛ na honhom papa nso wo makyi wade nti wa wo kra na ɔte mu na honhom na ɔte mu na ɔno kɔpere ne yɛma na apie honam mu di ama no empra he na oni na di nkɔmɔ na da bɛ na wo kan wa asɛm kyerɛ no wow kra na ai ewo mu no ai sɛ wo no kra ne di nkɔmɔ that's it obɛde na wo kra di nkɔmɔ na enye nipa bia ne nam ha ne honhom na nkasa no ɛne ne nam dem trot mase enti no bit me so dae obeso dae no na ɔnam US kwantri na nani ate spirit no wɔ US that's it yetimi keji obi spirit sa spirit ni ntimi move yetimi chechire obi spirit so ntimi move nkɔpre ne ma papa mrew ɛno na wo ye bibi enye ye no because baby a ya keji wo no spirit na also ni nyankopɔ di nkɔmɔ no gye ade papa brew no spirit ni ntimi communicate ɛna baby ade ne da na wo spirit no kɔfa no ntimi nkɔfa okay nti wo hɔ no ma sometimes also ofre wo spirit no na wo sra bɔne fa kyakora frɛ ni kyɛnse bia wa yɛ mfomso bi no ntimi fa ade bi mrew a ɔmfa nkyɛw mo na wo be frɛ na ne be communicate sa be wie no ya wo level bi wo hɔ no ma betimi akodu sa spirit no sɛ nana wo kata wani within 10 minutes a wo bɛte sɛ wo no wo kasa spirit ne no wo kasa wo bɛte kasa no na wo bɛda frɛ wo spirit no ɛni asɛm no wate ase nti ya wo kwan a yɛ fa so frɛ yɛ spirit sɛ bia wo sɛ na pɛ sɛ wo frɛ wo de a ɛnam sɛ wo mpa de bɔne ana wo nyɛ wadwen sɛ bɔne bi na akɔyɛ no na pɛ sɛ spirit ne ba wo nkyɛn na wɔde dɛ na ɛba no wo hia ade a yɛ dɔkɔdɔkɔ bi te sɛ fanta me uhia bit uhia bi te sɛ fanta dia me trot mase because okra bia a wɔte mu no ɔwɔ ade ɛdɛ taste na ɔde ba wate ase nti ebi wɔ hɔ no kra ebi a wudu level bi a betumi de bi a na nhwie kra nofo no afrɛ betumi de milk afrɛ but wo de fanta ɛyɛ a best nti okra da no ebi anka levino krok anadwo
wakutwa bɔɔdeɛ abɛto hɔ ɛno da wodam na de fanta ne pia abɔnten ɔkra kwabena na de wode gu fam bra na me ne umedi nkɔmmɔ sɛ bɔne bi na mayɛ a nti adeɛ wei a mepɛ menya fa kyɛ me sɛ mafom nti na wontumi nkɔpɛ saa adeɛ ne mmerɛm na obuafo mi afa kyɛ me bra me nkyɛn ni nkɔmmɔ mempɛ sɛ mɛyale awu mempɛ sɛ meyare wo so ho bɛkyerɛ wo sɛ mewu a wo so adwuma asa na wobobɔ saa nneɛma ne so nyinaa kyerɛ no sɛ woma no ho reason nti a wɔ sɛ ɔdom fom so ɔkyɛ wo na ɔbɛn wo wate aseɛ wawie ne nyinaa no ɛnam sɛ ɔyɛ wo kra no na de fanta ni bi aka wa no because woanom bi a deɛ ɔde ma no no ɔnyɛ seriously that's it nti wowie a afei worɔ mpaboa bɔ naked ne bɛgyina bɔɔde ahaban no so wɔ dɛm just katawani 10 minutes wobɛte sɛ wobɛbisa wasɛm honhom no bɛbusa wasɛm wobɛte anadwo ba ne kokuduro deɛ ɔntumi wobɛbisa wasɛm wobɛte wo nso ka a wobɛte wobɛyi wa no ɛwɔ dɛm hɔ ae me nkoa meda hɔ no wogyina bɔɔde ayi ne so bɔɔde ahaban no bɔɔde ahaban no so deɛ abayifo de tui so wɔbɔ naked na wokɔgyina so no wo nipadua no so asan bɛyɛ spirit nti wode wo spirit ne bɛkasa nti bɔɔdeɛ nde wobɛtu wate aseɛ bɔɔdeɛ nde wobɛtu nti wo spirit ne ɛba bɛka kyerɛ sɛ Nana Poku adeɛ wei a woyɛ no mempɛ nti na mentumi mfa saa adeɛ wei mmerɛ wo nti gyae aduane wei a wodi no mempɛ gyae di nam wei a wowe no gyae mempɛ nti ɔbɛkyerɛkyerɛ wo saa nneɛma no nyinaa owie a afei wobɛbisa no sɛ nadeɛ na ɛkɔ so ɔmabrabɔ mu okay honhom no mekɔ ɛsei na ɔmahyehyɛ afa wo ho sɛ onipadua ne nto ba woyɛ wei a wobɛtumi asi ano ɔbɛba physical anaasɛ wonhu no but wobɛte kasa no wote sɛ ɔkasa ɛwɔ dɛm hɔ sɛdeɛ mekasa yi na wonhu me na mekasa na woma me mmuayɛ ayɛ sɛ wo ne obi gyina fon so di nkɔmmɔ no ɛno na no kra edi nkɔmmɔ ya wo ne honhom na edi nkɔmmɔ nti wowie a na wogya ne kwan sɛ kwan gya na meegya wo no mempɛ sɛ wokɔ a bɛka akwantuo nti saa bia sika wei egu ha yi kwan sɛ na egu ha yi ɛyɛ sika a mede ma wo fa kɔ na wokɔ a watumi aba ntɛm ɛwɔ dɛm hɔ na mpra he na wokra wama ni sika nti ɔkɔ a ɔyɛ den na ɔba do bɛka sɛ honhom deɛ ɔma ni sika yɛ den ade na obi wu ɛma ni sika obi nwu yi ɛmbɛ so daeɛ sɛ ɔkɔ yɛ oni sika nti yɛ ama ne baabi kora ntena nsukɔm de no bɛta na yɛde nneɛma di agorɔ wo wate aseɛ but mpra he ɛna nipa hyɛ da nya adagye sɛ mmea me ne me kra ntena se me honhom ntena se na me ne ni nkɔmmɔ te sɛ deɛ ɔno maame no papa ɛte hɔ di nkɔmmɔ no nti honhom no no onim bibia afa wo ho deɛ ɛda w'anim deɛ ɛyɛ bɛsi ɔna anim ne nyinaa nti sɛ woma ne kwan sɛ de bia ne bɛ communicate a ɔkyerɛ wo nneɛma a yɛhyehyɛ ɛne deɛ wo nso bɛyɛ de abɛkanta wate dɛm trase nti na kan Proverbs chapter 6 Proverbs chapter 16 verse number 1 ɔsɛ onipa nsusuyɛ deɛ ɔnakoma mu batakyerɛma mu mpa yɛ firi Awurade wonuma de kiri Bible ne kasa wo nsusuyɛ deɛ onipadua na de asusu but Awurade na ɔde bɛba na ɔde bɛfa honhom ne so because nyame nye nipa ɔyɛ honhom nti nyame en communicate with onipadua da or communicate with the spirit ndam ka kyerɛ sɛ nipa bi ayɛ ntaafoɔ ɛyɛ wo honhom no ɛne wo nti wo honhom no ɛna ni nyame communicate nti sɛ wobɛtumi ahunu nyame agyira waso daeɛ ɛyɛ baako meboa ɛyɛ hwan na so daeɛ no nyame na so daeɛ no ɔne hwan na oyi kyerɛ no wo honhom na oyi kyerɛ nyɛ onipadua na ɛda hɔ no sure what you say nti God had business with your spirit not your body onipadua na ekuta no deɛ nyame no ni sankan bi nti na ɔsɛ metiwu mu na ɛyɛ ma asɔle dan honhom sɛ omu na ɛte ɛna opie kɔ nti sɛ ɔsɛ metiwu mu na omu na ɛyɛ ma asɔle dan hwan na ɛte mu nyame nti nyame no ne honhom no na ɛwɔ communication ɛnyɛ onipadua a ɔde te wei nti sɛ wobɛtumi ahunu nyame koraa adwene a ɔwɔfa wo ho a nyame adi kan na honhom na adi nkɔmmɔ nti honhom na bɛtumi abie so akyerɛ wo wate aseɛ ɛnyɛ saa deɛ gyina bi a wowɔ angel friends na bi a wobɛtumi accommodate na angels for no nso sɛ wo ne ni ayɔnkofa bi asɛm bi wɔ hɔ a wobisa no womfiw so nya ayɔnkofa ei wobɛki friends paa sɛ wobɛtumi afrɛ bɔfoɔ bi ɔko ntɔkwa saa bɔfoɔ no wobisa ne sika a wonya bi ma wo wontumi nyɛ sika ho adwuma ma wontumi bie sika kwan ma wo wokɔfrɛ bɔfoɔ na sɛ bɔfoɔ no ne deɛ yɛ sika a wontumi nka nkyɛn sɛ nsuo ntɔ nti ɔma nsuo ntɔ
Dem trot masi. Because they were twins of angels or momuto nsu. Chetai porasa kasana swana. The archangels. Omo de to nsu, omo ye twins. Enti omo no so akofre omo a epekura asi nsu obeto. Ebi na bofo ayi odifo no di break nsu 3 years, 3 months, 3 days, 3 weeks, 3 hours. Better. Sa omo no di break nsu no. Omo ano sa so di to nsu no. Dem trot masi. Aha. Enti ye wo angel bia ni nadwuma wo ye. Enti e bia betima ko hia angel Michael. Michael ne de oye defense minister ono a fighter. Michael ko bisa niska wonya bi ma. Obaka sanya na dwuma. Giro ko hia bofo o meska. Nti bia na bofo no meska no nim no. But bia the communication between ne bofo Michael no. Emu ye deep. No aka kire say ne connect ne mame. Nti ono na ebe kire wo kwan ya befa so obetumi afre no ne code ni bodin we ye we obeba. Nti wo tie ye kura bofo na atumi frɛ no obedu a wo se makwala ani Sompa FM. aha o pade we nti me de wo hya ne nsa na me ekɔ na fe wo ne ɔno so benya adamfo nti ebia no na benya adamfo awie no daache bia wo so pɛ ye frɛ ne sɛn akwantuo na wo pɛ saa bofo no maska no fa nipa ntu kwan nti bofo be na di nipa tu kwan ɔso wo bia wo so nim no na ɔso no so no wonya ayɔnkofa no ɔso no so connect saa bofo ne ma nti wani bɛba ho so no nya angels namfo bebree what do you say afi no benye obi akode nti wonim sɛ bofo we ɔbaaye no ye frɛ no ɔbaaye no ɔka kyerɛ me sɛ ɔbɛyɛ ayalesa adwuma mame a ɔyɛ no ukuada nti ukuada na healing day nti sɛ Monday mi ntimi nkɔ frɛ no me frɛ no ɔma nti ukuada na betumi afrɛ no ma frɛ no nti ono ɔbaaye a wo frɛ na wonim sɛ adwuma we nti na afrɛ no ɔbaaye no wabɛyɛ ama noko but ye gya spirit ne ma spirit ne nenam ɛna ɔmo a obi ade ye spirit ne ye de opɛ nti ade papa na nkasa wɔ se yenya na asase so no ɛyɛ den ma ye se yebenya nti honhom bia tumi bɔwura nipa duanim because of say ye spirit ne men ye nti no honhom foforo bia tumi bɔwuram no obe control nipa dua no na wo ye de ni nkwan sa eni sa wo ye na nkakwa ni befa duro what you say na wanom aha sa honhom ne tiwu a nyame na tiwu ti no se na asol dan no nyame ma wonwene bɔne but the moment our spirit ne be pie no ntimi ma fie no we invite no ma ne ma fie no that particular time nobody na be empty any other spirit me bo wuram intera Jesus Christo ka asem bi say Yesu to ahomoni firi obi so o se kɔ enkoye bɔne bi na de echense ya anya den ama so na se nipa tu utu honhomoni akɔ na makwawe so e kɔhwɛ se san kɔ chinchina san be hwɛ se fie no oturim no e fie ne dampan ana no asamba be wuram aha nti mpan na Yesu ka no na ye de ade honhom na tu mu na ntu mu bi mu no e na fie na dampan na wuda so ye bɔne nti honhom ne pie wutumi ma okay nti ama fie na bɛda mpan ti fie na bɛda mpan di ase Bible no say obɛkɔ akɔfa honhom ho yɛ de ne kyɛn ne nso aka no ma yɛ nwɔtwe na ɔma bɛtena mu di abɛprapra mu asan bɛtena mu nti sɛ no bo adwama na ne obɛbɔ jantara obɛbɔ ɔtase de obɛyɛ de kyɛn sa ewiase hu ɔtase nti de biara da no woyɛ nipa a adeɛ baako ɔsɛ wo ma wani kɔ ho yɛ wo soul o spirit no de bia make sure sɛ wo na o spirit benya nkanta yes so de la ham catch us nipa o kra da bia o honhom no o preba fie nti nka ne best pa ne say ka wo kra da se ni se moko ka wano spirit bia ni hodi moko nti moko ka wano a wo spirit no bo be mere momone ka wano be mere momone be enama ya hye ne nkyene bia ompe be mere so ne abofo ni interlote pa o metro ne amon mpe nyina even sprays bi wo kura pa oba na esi de mutumi ka chose to twene we mba na esi abia ma memba spray ani pa ye na o perfume yeah abofo no bi mpe dabi ye me da hu se bofo eni asem no chama ya makoto wonu se ai perfume ni oil no ye wo nkofo bi e buddhist we no mo we ye o otumi ka perfume be me ensa nan yeah ebom fo na twene ho nti nan na nyame se won hwɛ se mpem obo na bepem wo be so nti ati ase into kind Psalm 27 na David say Urade ne me han ne me nkwaje hwan na me suro no Urade ne me nkwa ho de hwan nim na me ho popo se nipa boni ne bi sɔre so ɔreba me so abesunsuan me a mane watiri no hwehwe ase what you say into say o spirit na ye good spirit ne firi mu a honhom ne betena mu obɛ watiri ahwehwe ase
na say abrabo ayi tu no say o ware say o kopa adwuma say ade bia wo ye bia no say no spirit ne ene kasa on also lead you first you ono be kire wo no because on na your spirit on ni nyame kasa nti on na betumi aka che Nana Poku radio na wo ye no free sompa wo free sompa na akwa ha obeyi free ha bra sompa oba sompa obeyi because of say oma wo sa direction nti no onimba bi ode sa ye die ne fa ebeyi what you say nti na wo kan na me hwe busami die what you say nti very important nti papa obi ba no say de wo kan wontime nye nti wo boa na omusa ne kra no ne nkomo obetimi ayama no ne kra no nyame madamfo gira me access permission free bofo aye de ne ma no by so no an na ekofre ne kra ndi no obetimi afre ne kra because you no an dia Sompa FM metumi aye by gira me gi permission free no bofo na nyame de ne ma no so nhwe no so no ne bia na bofo ensu na US me frɛ no ma oboni a wadi ndim that's it no frɛ no wa man to bende sɛ ne kakra gira ye pe wai bofo no so ebetumi ne nakasa sɛ nyɛ hwe ye bia di nwanto afa no so no nakasa no waba hunhu nsɛm na wakane sa ai ane ye de niema di agro wo wiase gira nwanto afa bofo foforo so nana abofo ni bi kura mpɛ sɛ ɔmbɛbɛn ni pɛ de na mom no chese achi wade nko a wonim sɛ uso de na wokra eba no sa so de no wokra ne ba fie a maka cho sɛ enimoko eni na ma ya hye ne nkyene ne saa ne ma no meboa batunim sɛ saa da no sɛ wopɛ sɛ wodi ye pa eni so have sex wokra da sa me na me ka kyerɛ sɛ kam ye Tuesday boy o yere kra da ncha me ne na wokra da no wobetumi ama ne mo anadwo to afa yesi Wednesday mu no wada nyame ase awie no wada wokra na se na one nada ansa na betumi no yera da nada that time na wokra na betena wo nkyɛn the whole day ɔkɔ ɔsɛn kyina kɔpa de pa abra ɔde ɔba ya wo kan no nti nkɔmɔ na wote wɔ na wudi no normal no wadwe yɛ sɛ wudi nkɔmɔ so day no normal da bi nti Bible ka sɛ mi ɔsɛ mo nka hwɛ nkyerɛ mo de mo asɛm na nkɔmɔdi what you say so won kan hwe nkyerɛ me wo de ayɛ nkomodi ndi sɛ woka asɛm verba a ɛkyerɛ wo spirit a wotie no verbit abrabo na yɛ bɔ no ɛwɔ ya yɛ nsɛm nyame ayi bibia wie o ɛwɔ ya yɛ nsɛm kwan no nkɔ na ohia sɛ papa ɔmmɔ hwe nka ho bio dabi nyame ma yɛ bibia bio wayɛ bibia wie nti na ɔgye na home no wayɛ bibia wie the bishop number 9 na the aka no e bia person ne di enkomo nti papa obi say apart from eno no die ni na nipa ba won chen obetimi ya abo no na o say medika ka say eye friends wonya angel friends ena onya angel friends no ugusu sunya de mo nti mo na ugusunya no wo hia de oye we nti bibia ni ho no ma obi de baba wontumi nya both physical and spiritual bia no wontumi because physical kura na wo say ka obi ne nyansa wo bi say urade nti ugusu kasa no na nyame ne di ne ye ne ba sanity ene the bishop number no na wan kasa frɛ no na problem no ko ka kyerɛ na one ne nkodi empu ene mpu na 0244 041 235 eba chofa paper ene pen me wie na mbɔ production team no wo numbers na ebo 10:30 11 a omo da no afi na mpacho menya bishop number no me nyamma wo mu nyamma ani die kwan so nteme ebobo 0244 041 235 nya da je abuli bi wa ma 0244 041 235 0244 041 235 0244
041 235. Papa ochina wo me pese efrew eba hono time ben e no mba metimi enyaw. Na nyame ya roma 7 o'clock. Anopa. Na ya wadan so 7 o'clock. Okay. 2026 na still 2 days na. 2 days na. Ibi meka. Dabi. Appeal them fire. Friday me ko yo 9 to Cape Coast. Okay. It is 0244 afa bishop o ebe sorry to betimi afre no. Na enkomo bia wo ha woni no edi. Dia aka no eye woni no empu animpu. Na wakaka wasem edi a kire no. Na sade opese uhu akwantu awo yade da so kabede kire sigasem abrabo na agija promise and fail. Anasa wo de no akwakoye da so onte ase. Anasa wo de no akwakoye saa wo kra no na wo pese ono na bofo ni nkomo a pacho 0244 041 235 0244 041 235. So wonim ho a owo sunyan o kofie pra aka kuma bi no wadu tobutu no mamche tobutu fo ma ya monyemoto tobutu fo ma ya nyame nhira mo wate meduru ha fancy amode mame no na sen ya na menya niema na motugu ka num no esan se minika enti meduru ha na me text mu a menya do not ne pan no ne nsuo no first na ka no ho ne de menya duru ho se ya na no chow ana besen ka metre min sana mun fan tum bet ya na taxi ni na adwuma na ye dama me duru ho mo jeje me so saa na metia isei kono ya me shira mo ye mama ni je mo ho na awia kete ban na mo gina so na wo mo ton eye aduane nsuo do not chips nkate kokwa ya toton awia bra ne wei na me shira mo uduru saa tobutu ho a ode busamaya ne bia manyina se Bishop James Walker ewo he obaka che se wotra bonsu na enkwanta na wo nsa benkum no mane kwase ho uduru ho buso bi ya kubebi wo ho asonda bi so ho o banso a oso hwe anka ne soccer bet uduru ho apa soccer bet no opposite na kwan ne da uduru ho na no Bishop eni enkomo ya ka no na one na akwakodi enkomo Aba homa no e de akere wo 0244 041 235 0244 041 235. Baba ya sorry so. Na dia meka say nipa bi amfa na spiritual life serious. Okay. Na bebi a yedu no, yedubu no. Na me nhire obi bia. Ila say Bishop James Dr. Kwabena
ɔyɛ kramuni nso tumi assure sɛmbe ne ntem na ɔkyena bibia ni ɔma yɛ ne ntem ɛna mede kɔ ɛyɛ fiapre kanturo kwan no so hɔ keka ko monkuo mu hɔ no ne so obi akɔhyɛ ne ho akɔmfo ɔno ane tra ne tresese ɔde ahyɛ ne ho akɔmfo akum ne ho afiri atiasefo asase yi so wiase na hɔ kwawo ma wani na hɔ wate her spiritual leader odiifoɔ sɔfo emisa fifi Dr. Samuel Gesemani, founder and leader, general overseer. Yo time fono beye biara enyi na wate. Okon de ono beko. But to me pa de ontumi wo da. Ozafo ya min shira o Papa Jan o to sen odifo damoa o Roman Sonda no ewo abisim menchia abisim sompa hima enne hene Wangara hene and a film rantia hene. Shirahima Sompa Shira Sompa hima. Namenchia Chirahima and Casanso. Namenchia a ye Susan so Yamfo Enofate. I want to say Yamfo One Yamfo Sompa hene. In Suatre and in Patamunina. Master Joe of Master Joe Auto Spraying. Master Longon. Now I want to say One Master Joe era fe champion PRO magazine na vice chairman nti o ho de ya semo abusia mami ahoma no mamo na yendi enkomo na menchia Dimpa Electricals oho ye de so wa oho ye ono yere mother anamu ho yo ye ho nyame enhyira mu nyina na onyam akese masenso etie me na menchi abo number 1 number 2 number 3 number 4 yellow house for ma menchi amo ene anwumre yi 0247 989 Assistant Superintendent Chum, only station officer Chum, and Afe Bawa, Master Sule or MTTD, station officer. Hello. Hello. Nsem Sisi o. Hello. Hello. Nana. Nsem Sisi o. Ana ka say. Why new? But Sompa FM here now on program. One fear progruru for yentiemo. Ana Poku Piesie first time na fear ayibi din copy of intimate member meeting. Anya hwe nyame ya adomo a somewhat date no. But me enti date no. Ye de ahye fie da bia etwa bosumi bia to no. Ena Sompa FM fan club no. Ye be hia ntina na ye hia se nyame ya adoma bosumi ye be simi no fie da etwa to ena ye be hia wa ha. But ma ta se pa. Ye ntie mu. Nana Poku Piesie ayimre ma nwa girim pa. Nana Poku Piesie ma cho school na na aya no wa be ha man no. Na ma bo he master man wa he wa chi na pa o ki papa. Ewo wan fie progruru on. But wan fie Tunisia. Meba hododo. Why? Master no o he woni mbeku. Me da se. Ma bona mane. Me da se. Dat me nkan ho. Ame. On ma bia course ni free ba no. Me se mamenchia drobo kofko ajimankrom diaba nyamiama brofuedu esikesu kokorasia ma sukrin. Doma akom asotia no prapra babida konti shere drobo sampa. Hello. Ensempi. Sompa FM. Nyamia dumo. Na mi nti ma di ma fese o ti fiada Nana hima. Nana hima o esi. Mo. Nti amwa fiada resia. Mate.
Amen. Come on. Bye bye. Amen. Bye bye. 0247 989 Enro ayene Gianna Chachus Das edi enkomo sa wote wiase mu nsem ene de ekoso wiase abrabo no nsem enanso ye di nkomo ama wahunu. Hello Moros Odakwa Tiewe Madi papa but no one will say start with program here. Why do you see Mudaho? Because Tamana man or your software answer or your D4 or your D4 or your bishop. One say Tamana yes who is all can be said to be commissioner on what and work. Kadina police ni obi eku obi akitemre bi kura na sese obi sa konfona wantima nwu a papa police e be small amwa akwache no timo na e be small no wa wutimi bi su da no wa bo hutuo obi sa ofa better because the kind of yam sheba because tell them please na police step okay to kura wo bi so na nipa no kituna kan nipa no kura na rumba na be yo den this open by bispa no aban abuba wato won to kiwo AK47 so abo man no ban no na ono ati di gune minim ese de o kase o se the trials one kase the trials so do sha konfo no ono an tresese wow ukina tera bia ni pa nyam parabo because ni pa na me bo abaso ne se ni uti abe fi sa agro enya agro because gani awoni se bonni obo ni pa oba na onu ahete obi onu ebo na oba so me maku me ho kitani awo kire ni pa nyam ta leti te ni no se masha me wa ko nana then we shall come and chat you for you know. Then Sumeda say 0247 989 Mamenchia eye yahima ni doma kotokrum eye sompa ahemfo amu ho nyina na menchia eye chira abisim hello Nsem Sisi o No, why new Mo Abraham entio number some way. na me no madaroma Mchamo na kama huna matumapa nka kuchamone msibu pa mubana ndi asemaye na bonga mba tutumu mayire mayan sa chambo mba kwenye na sompa ko hompa yampa nishambo bidondo mu kana mo mba fa ko mara dibia chiamo nyina sabofi chia papa so na wiyo maswadi mayan na bisho chia na chana na chia ne na musu na chia papa tungona na banki ya rosempa na fasu na ayuro yana kana currency fa kunya to champa pamadi ya yamfu umpahino kwenye ndikanya mishona na yirema ndusu yesu do sana msudo na mitu na chile monti na kana chile kusumbiri yi mama wa kwa tenkwa mtuni chile asundire musuni sanyi fa papa kwa mtumpa fu nyina nyame nyina ubanu nyi free hauni manyem banchi msudo sanyi free so mai ubani fa ndu transa ko siyela na yi papa yesu ya di bisho so ya di pa so de pa mo cheche musu ni dawo no madi nyame na so ntunu ko no nya de sale di o cheche ne so fa mo na ne me ni na ko no madi na ya chima bomba ya ma minha faço já com na minha tu ko champa na minha mão ba e baba Nsem da say sa enwi na menchia Kenya se number 1 number 2 number 3 wo mahini su jedu entotro so bechem tachiment ya abro menchia emre amankoto pa na ba ena fe eye chwa ho kwanta na yima I want to say hello. Hello. Nsem Sisi o. Ena o kare si nana. Ensu atra Sompa hinini. Medasi Mr. Sante Nafi.
Nana, what to say? Modern Roman. Now, Patron and I need a question, Mr. Bissau. Now, what you fear that be a chap or soon via a tuna, your very meeting, Nana say. Nano, dear, no. You know, here for never buying in a jitum, saying, Yamia Doma. Fear there be a chap or soon be a tunnel. And you be in sheer mountain, Yamia Doma. Bosumi we e no ebe ye fie da etwa to no na ye hie me da senana na miso na mpacho ye ba sempa members no eti no mra wo members ni di nemra na se ombenya wo mo pictures nkuma na frɛ no passport size passport pictures na wo mo de na contact no bunti e ba de obetimi aba meeting nso na waba you with us. Now, stop there. It is you. It sounds that we are here. We are home no. And because our Bible says, yeah, Boja that we are to for our money. We are a pastor and not a mini panacayano. I think we are new. See our way no. Yanzana yamboya ngobai ewo akwenye muna mayemfa yama bi enya brota itanke ahonhom ewo biasia omo eni nchiji muna medase ya fati dio so a bebenya nyama bi atise na ya bia boya brafo ewo liye ya wasi mun chari si bia na mchia me antiakia owo shiyan wana from A to Z, that we are Hayana, okay. On the money, the Chiamo, and that's it, who know it so, the Chiamo, Yamika will be down with us. Let us say, a true near Sompa Hema, or the mammy Rebecca, Helen, and a Nipamian San Kahina, no, the Chacha Monso Monina. Hello. Hello. Nsem Sisi. Okay, why new? Pata tama no yamfu yamanche. Yamfu. Yamanche, yamfu yamanche. Yewe tie mu kwanso. Yentie mu. Kana yeba masipa de bia ho me yete nsema enwama. Na masema ehiyam yan se la da me fe o se yin nsu. Yefi e ba so ni ka won ya beto nsu. Abobo ya bre o 1 million ansama ku to so 300. Ewa hefa. Yamfu yamanche. Yamfu. Yo wo se mu kwanso. Enti mi si yamfu a mefa ansa so na se mekoma nim straight. Wo ba ba woni street. Efie mu kwanso. Na ma pai be nkum ho no. Ya fere ho yamfu yamanche. Yamanche ka obi ani, yamfu yamanche. Ana munsu a mbenom no gise mbe tonsu o yamfu. Ye betonsu yamfu. 3 million. 1 million na bobo ya de abere ho ha. Na manu manase mo de apetimum no bae so. No be jali o ri o be yusu bia wonu bia je so be to no okru. Na ye to aba no MP ni ayi MC o mo ba ho. O mo ba pa ye ko to pa. Ha. Light wo ho. Awo ye wo ye kura light ni ho. But my problem nyina ye nsuo. Ba do say. The problem ni nyina ye nsuo. Nsuo no bi wo ho na asaya na se bi ni ho kura. Ebi wa na nsuo anta bi mo. Okay. Yamfu hia manchene won. Pato an. Me cho beba ho. Why? Mate. That's say. Wahu asema me kan no beginning no. Wahu ni nkuda asefo no difficulties a wo mo FM. Ensuo na ye treat ni wi a na wo de flash water closet no. Onya bi nnum. Ba ko hwendo baya wo mo di firi ho eba yamfo. Hello. Hi. Krontre. Ya Nana. Yentie we Krontre. Valentia onu tini na Nanisia Sompa Piesie college ahemfone ahimani na ra imre. Nana ya na ebibi ne ebibi aguru. Obi a obe friend no sunsun ipe biara obe ba ho bia ya ni nfe bibiri ni nfe ya gbe.
Omuba omuka itembe etireye etireye eliyama omuye ni sunati kibi ya na yamfan tra ana bebiya meka mutin na mun pensem ne brene sebi ya na ye wa so ideti ni dia bobra no ideti ni dia ba obra izo awuti bidini ho no so no etumri ya na obo ko sa bibi ho na mo ya me mo adwuma na me ka mo ho so enka won so ho sister Ajowa obey eye Jelly Electricals yeah moton electricals ho ne ma ne bo afu Sunyani ha pa ototo tilapia ewo ano ha the tilapia so de a dry kama Ajowa hello Nana Nsem Sisi o ana aka ne pe Nana himani Anyo na no want me am meeting na mana order binti ni wie na ibedu ori esema ponse a ma promote ehia pa me ja me kra o mte amete krabisa ba jo bibi ayi boko de me no modan roma da yankopɔ sira mo ne adwuma fa mo ye na me de man tie mo me bedu fia na wo de number na etija na nso de yamfo galamse na wo mo se abrantie bi akote atom ama wawu but bi mo so de moto na pemeye na fie prinso papa panyini be mfie du num akohye ne ho akomfo ewo nwuram yankopɔ klase enu mu nyina esisi kwade ya kwade bia ma yankopɔ ne na me sura mo ne mo adwuma pa mo ye na wote mesi ne bosumi we fie da etwato bosumi bia fie da etwato nti February we no fie da ebetwa February ne to no na be ye nhie mu okay me ba me de ko me di me ba Matiase sama ka kire wo se ku no ye ntem na wanhwe ya ba wonya ba bi ntwere wudin esanse na ano ahemfo be hye hanko mu ye adunum 50 plus hello Nsem Sisi o okay why new Nana Sompa here I was tired. Mo mu din sisi ya. Metene pa. Eti we. I Sompa. Na to adama wuni ke apon no. Da bori to ni kuna ma ya le ya aso no ko de. E wa urade nsem. Sompa. Da nzo za to ka me ta. Ya ipa so de fa na yes jama mu ya ka dia ko yu kra mo me hwe ho so ye so jama mu kra ba na wan hwe ho so ye a still on hwe ya de bi se me da se abusia ba bi a me ka kire wo se ma tete se o mo etu galamse bia no mo area ho no mo hwe mo ho ye because gold ye ntu no kwa broni kura to gold a oya amamre ene amane ma nsuo ene abosom a ewo ho tubusa wo ma ewa no he ya wo mo ya wo mo frɛ nananom na de oye no basa efi o mo de kan nsuo no ene niema ahodo wanhwe ya e de how beba ena wo mo de moja nso na eye irresponsible mining no illegal mining no e de moja ene nam yamfa mienu bi na yamfa nsi abusuya mada Roma na yanko home ochena eye ama ene ye ne akaba beto aso hello mama joy boko de na minga bulu ada ora ho na mani ne dinje kwem ka safi ya sign yenti ewe ntachu asemi ya re papa
bɛyɛ fa ne nyinaa ma nyame na me adama papa na ɔbɛkyerɛkyerɛ no nsu ase na so bɛma no ase akasa daba yi producers no yɛ ho adwuma yɛ na ɔmo ho ɛna wofrɛ no ɛnnɛ me wɔ ha ɔkyena wɔ ha ɔha nti yɛ na brɛ wɔ mu nti da ebenya no bi yɛbɛsan so de naba mo ankasa ɛnyɛ mo ana mo se yɛ na mo suro yi na sɛ na na ɔsɛ wɔwɔ somo ane deɛ ɔbɛfa no wɔatie wɔ hɔ a na ɔmo frɛ fam na yɛ ntimi nna na yɛ na nsɛm na ehu nti yɛ na ma breki kakra nti mede bɛbrɛ wae na na yɛ meda se yɛmfa call a yɛbɛtumi a yɛtwa toɔ abusua madaroma na yɛmfa nsi ne yɛnkɔ home wate yɛabrɛ mamenkyia easy ɔmo te sɛ hello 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 Nsem Sisi o ala kan shi na abisim ba cha na na no wangara hen ho ye na me na do no o musu nyankopon ya adoma juoda e ben so ye benya wangara hen so e wo ba kuni aba na nketoa no kure mo inshallah namo na me boy ami na me on kamo ani ni papa hu adede muso sane na me on po ye be en koso nyankopon on fam na na nyankopon kamo na galam sa seni di ntimi nka na ni ya wakosa conference bi ya asemu la ko aso kosa conference nana ni semu asembe nko na nyankopon kamo amen yani tuchanye mo amen inshallah na mi o ma yetina alhamdulillah merase abusia madaroma mo mfa nsi na ewie mu nyefe papa ne pese osanso ye na de na nwumere bio ensuo no petepete mo nim se moto ensuo ne ye de nam madaroma mo mpaebo ene madaroma Reverend John Felix yebo a ebi ya obi ya no onso so mechia wo abusia nyankopon ya adomo a ochena ye besanso ahia bio tumfo nyankopon enka ho mede ugye dad lomba